Bonnie Becuma Bonifo, therefore, Chadajo, also Quan, what else to crash it, the diablo. Aye, Smadro, Smadro. Ubeje di se na nampepra de ode to ne nsa ne kum ku adwaba ase ayera ohu sa na wonyi ni se odefo na de ade yakwasi ana ne refe bi ode sie ana wo se bi se na na to ya abofra ana na me anu wonwen minji ndi se na betimi ayesa Sadia ni wo ekita ne pa no odi sie no ase atwa ne ho sadia na yira ontimi nye saa ene kroyi moye hu wo se hwe hu yi kroyi moye hu pa ifo ya se mpeja obi ebo bobobo who so war. Hey, do. Wagu, Aquaba. Wagu. No. Therefore, Japadi Ayana. What's your now wanted? Oh, Mate. As any other show, Antino. Yeah, I'm fine. And fine, what's a cough? What's me? Doesn't grow red up at the Ayala. What an assassin and found? Does any other show? One more quite fear. If you move in afar. Yeah, mind if you are not one in the order. Sir, and over to you again, woman. You can phone go down as my paramount. Ah, you be mammy, you be mammy. Ah, mango.
Asa o si wu ya mango. Ah, ya mango, say me. Yana fam na nkwa. Na mmintu. Kwaku. Are. Kwaku bo te fifi ayi. Danfo aja pade. We mi ni mo we. Woni mo mi ni mo. Ayi wo mama yi. Ha? Wo fa no. Boni be kuma bonefo therefore twedwadwo daso kwa ware asobrache de bedi areho aye smadro smadro enti abrante no abesi ne on kan no kure say ono no fa me ba Kan bibia. on kan no kure Kan ko le no. Kan ko be bo wiani mu ama ni nsuo nyina. ni be dini nyonyo Mami, sorry, Kochi, Kochi. Therefore, me ben pa che ati ja me ben ma me. Nana to oba na obeso mu mu Kochi. Fansan ka therefore. Abafo mo se san ko beto no na de no mai wa hifia no mo se san ko me ben okay du boto akọ ukrofo we aba betu mi krom a hey So ba no be ese na ne ho kran ma hi se. Umu bo wa same kwata kromfo. Ye twati. Same ti a ye twa ya me ya. Na ya wa bu same mpofu no mu. Me same ma sam ko na watwie no. Sati bi sa ta so. Aduane kura ma. Na se se ho se mpofu mu na be padi. Country Therefore me catch ram abrante na bodo na kwose ban mu no mumma mani kwa no papa mumma mani kwa no na mani abre Anane ne mpanimfo so abra mpanimfo odafo osima yeto ne nkase uhiam eni ntina no aya no kre o ma konfo me na me ton sa se yem frɛ wo mani abre papa Adas odafo asembiesi asɛm ni sɛ na nanu mprempra de a ɛwɔ nkonwa yi ho afri titititi na nanu ma betra so a asa na ebeduru me so yɛ kɔ adwabɔ ase a yɛ de siesie yɛn ho kɔ no ɛwɔ fi a ɛtupia fidan yɛ hwehwɛ ne bebie no a yɛ hu na nanu na ayɛ adom ɛna kronti etu mpasa ɛna kɔkye abrante yi a okroma yɛ frɛ no sɛ kwaku no ɔhwɛ ya ɛhyɛ ne bɔtɔm ɛna ɔde nam ɛnu ti mama ne de nakoto bɛn mu Piao. de sanse wo na wo ne nananom abosomfo di nkita ho nti ti na beton sa frɛ wo sebra na bo bisa nananom mo hwehwem na me hu no kura ewom ansa na de me wo no me de ya abrante no Piao. Nana kasa. odafo ne mpanimfo asemi di modern nemum ifri akahwe so ba ye nche ne nananom bedi nkita hodie ane na watch ss no obeti menka Omankonfo, we de yesrawa. Yensu aguti. Yesro ye bibi mayen why? for na watch dia wa na watch ton ade si akwachi ne so pe ya huno break na ye tire show o hwe akwasi da ahwe akwasi da be to bu ase ne defo aka no ano no konfo aka no ano o ma konfo e kwanda ho yes sir we break nam ye tire show so wonu ana afa ya che wo so pe Minha, depois eu me bem isso. Depois eu preparo, mamãe conforme casa. Não, vou trazer a menina. Depois o tomar conforme. Não, vou tomar conforme. O gem no what dia some not to baby. Eu sei o desto. Minha crofo. Minha menina. Semana o minha crofo.
Minim nyabotre. Nyamo abotre. Nesu susu. Nyabotre pa. So ma kwamfo be hwem ama de wo say reto ne de ato. O therefore be twen o ma kwamfo. What? Wa ho ato yem. So what hwem na wono abuwa. Everything nyina o therefore o bibi ba o ma kwamfo hwem. Ehu de wo say ye no pranta na o de ato. Nti minu ya ko ma to yem. Ya de be twen su. Ate. Ah de su. De su. Oh, Babani, love you. Martin, hwe oba no ye ntwene so megusu amene defo kasa Yohanas enti minimu sai oduma nkoma ene nananom be kire mutumi Martin enti kan wakoma to yem Nene nkasa mami baba maba kope megusu amene ne kasa na minimu se be ye kura awie enti kan wakoma to yem wate Martin ensu papa wani ni ana ho tesen ananum adom beda nananum ase ene koso ane kasa kire no wate na me so megusu amene defo kasa ni me se bibia bedadi wate ate ba ba ni na ka no ene mesere kwan that's nananum ni kuya kama kacho kama mambe kapa Martin Dini abotre. Ni ntwen ma kwamfo. Mejo muso. Mo betuma ahwe no mbe tia bi na mo asantem. O therefore betuma wonpum. Kwaku kan ku bi e wom kire me kwaku ndim hoje kwaku limnim se wonnim hoje kwaku misana na mi so mu kire mutumyo kwaku na mu kire mutumyo kwaku Ananu mbayawati ya botemi ko pebi ani abrawati Mami pacho uche ni mo sima ba ko ya ni ntem Kwaku wo se anya wa baba minni mo he Kwaku se anya wa baba minni wo se no ho hwe le kana na muntam gese yo mo he baba Bacho menyo nso akra no yani sa unya nso mama open show afi ho han hanum ye no musuo wa ye gina wa won se obi anu musuo wa gina wodi asem yi minimu hwe defuo no korebedadi kontre minimu hwe defuo no korebedadi bedi akun minimu hwe defuo no korebedadi oba hema minimu hwe defuo no korebedadi mi rant mi fra umwa me never sam na from sa umwa me aden kasai mira kasa na from me tima from umfi me aden ete mi fra umfi me kasai we kwasam na aba mi rant munya bota na nka bi ma akwala yi hwan kwe kwasam na aba himfi ho no musi na nase na dia ye munya bota nhwehwe mu kura mu ahia ku besa mu twa mu ahia na oyesa mi rada na mo yesa menu wo kro mu ha ana kro wula obsi da wuro so pam se na japade ayela na nanom ya adoma me gunsa tia yefo ayenya no wo ye nhwehwe mu ben abota be na munya ye hwehwe nhwehwe me na oye mira na uye na enye ukro ba ni bio o bebe ni abota na uye na we oh mama kan chiro aboa ne ntakla ene ma ne wonye fo na ka takla boni we die ntakla hefa boni takla boni we nti we wu na wo na nka wonpe me se kuro wura kase yensie na nimu no so a mia metoto fom mia metoto fom asie no uti mo den dodo adan na ukura mpono ja wo ya mente wase o koku no woni no wa bibia na me ni wo sam ya ba ta ni bi me yo ba ta ni bi minu mia no nim so namono so nti kura ya babadi akuna nenye na nenye nti tan na nenye wo kura mu ya wo pese wo ku obi ba wo be ni be jinti wo pese obi de ewu wo de anka be ya ode wo kura na ofa ye ana ke be che wa
Oh, you be crank, my yaw, the attack or couldn't be no. Ɔyɛ me. Nti saa asɛm na aka kyɛm deɛ a megya wo kora nyɛ ye Adɛn na ɔyɛ nyɛ sɛ asɛm biara nim wofrɛ me a wɔyɛ asɛm Wotu afa me so me wura. sɛ nyɛ sɛ asɛm biara nim Ade me wura wuti mu ɔde saa. Ade wo ne ɔhene na muti ho pɛ adwompo ne ahyɛ mutiri mu ma. Kosia abrante ya. Na kaye hu. Kaye hu. Ko de jimie sa ne nam krom ha akuku na sɛ ɔno ato no wayɛ yie. Nana no me damase wate. Me danana no mase. Mani magu ase. Sadia fi nana no penso na kebedu nko awso. Na obi abefa. Dachi ma. Dachi ma den. De ba sem. Ado obi ayo bibi. Aden, na osu. Obi abo. Me dachi. Den na hwehwe. Kana me nyama wo. Aden. Papa kwaku. Kwaku ban. Ado wodwane. Kwaku wodwane. Papa wodwane. Na fa den. Why den? Kwaku oye krofo. Manai. I don't know who's Mama me siafim. Na me ka se sebi nyansa na ewo mu no bi na wo mu. Abrante jimi fo konfo wenti. Eno abakutu esusu. Nana ima. So obi crab no. Nana ima. Dachi mama me sesi fo. Papa. Onye krofo, onu na fade. Hwe mama ka sa mo nkyerɛ wo. Se kwaku wenti na ba betra mani masu. Ane we ya. Wa hwe ya. Wa mama hu de men ka kra. Sai sunu kra na kwaku no. Abrante no wabokro no. Nananom gusu ya hwehwemu. Ekosi se nananom adi mo ayebeba no. Minja abrante ne enya no tena. Sa. Sorry fi mani akọ ansa na mebu afu. Sorry fi mani akọ ansa na mebu afu. Sorry. Sorry fi mani. Sorry fi mani. Na bebi o ma me koma akodu no. Wa hwe ya me mabu fu so beba so. Kwaku. Sorry mani ko. Ya fa ye ho adwen. Fi hako. Dachi ma fi hako ansa na mebu afu. Wa. Nana ima. Kwaku. Just mo uti sase mo bi wen. You come so obi crab no. Me be yan fa me. Dachi mama me say sifom. Nana ima. Na me nim say me be your semi say wan semi. Debi. Abrante we ya bokro no anti say o man say nya nananom na ya adoma. Ka asema to. Kaye hu. Ofia pani konti. Asase no abeta wie. Me mpabodi akaka bia sa. Which wie sesai. Which wie sesai. Me mfa wo de ma. Na be wo de asase na de ma asase anya wo dia. Ni kwa so kasa tigina wa cha wie. Na ne wo ba de ye dai. Ba ji ye da sai sani kasa. Ya se wo de ni nsuo mu ho. Ya se fakọ dia brobe. Nsuo ho fata. Fakọ dia brobe. Nsuo ho fata me. Enfata na kamele fata. Ho na de bi me pe na empa di kina. Me se ho na abefa. Nsuo mu ho fakọ dia brobe. Aha no mu nyina media. Atrangonya. Na da aha no mabegina akuntokwa. No we de enya ntokwa. Asem kakre bra na ne ye ka. Yashia. Ya na. Mohoye. O nana no madawruma. Ho ye dodo. Na da dia ne ka mo ntokwa. Oh. Asa me be me ti ano baba ye bi. Jase hini na asema ye ka onya ne ho nti ase. Nka bi bia chere. Ya gotu na nya wa na ote woni. Ne yakoso nyina meti ye. Ba pani esa. Madama. Na nka me no mu nkomodie bi a nka mehia mo. So no madoma hia mo heide. Na chese ye beka bibia ewo heie. Na se ba bia bebeto bia ye mpoye. Sa pepe. Madawo mo atrankonya. Mo ne defo ne wa ahemfie ho. Eye abemu we ye a yese wa bokoro ni. Yesi we wa bokoro ni asem. Mesre. Mo betu defo. Madama. Na onya botre. Emi entwen o mai konfo. Do mai konfo be kano. Na yafa. Mo gina we. Mo no hene futufo. Amo na wo hene mo ye den mutu nefo. Therefore wo chia. Ona mo be ye den. Ne no kre. Sa bebe. Ti be sre mo mada roma. Mo ne therefore nkasa. Na ontwentwen so ansa. Na ye hwe.
nananom seremo yo oba apani asem we die enye se yese enenye so obi na akwa akofa ne de ba me kwente hene me ana me koto so me yi ade fri ne club asem e kire se wawia wafa krom ya nso ya mamle da ha no etu we kura no man konfo no kura no wo che esan se bleku na mo yedine so adi ya chichiri ne bo ho no mu na awotwe ya aba e kobusu mi nim ne o pa wa se dada ya da ho ti we ho Munya butra. Adawo manana me pachi onya botre ma me kakra o sei ukopie ne so se ukoye bia obi di ba hia ne nsema na akopie ne so ana se ukura wugina hoi nya oni ni mienu kwa na obi ukura na odi akwhia ne so no asanda na obi aburoni uba no kura no o men kasa uba kwante hine kura no o me ya de kontine nya botre hine kura no men kasa e ya semuka nya oni ni mienu kwa na ana na obi wo ho ahimfia akrachifu Omunyina ka ho. Ba kwa ko hunu dance for way. When you ba kwa hunu, omunyina ka ho na mko hunu ya. Wa ho ba pani asenye se bia ya twa no awofo mu. Sabi, empani fo se dua na nsia de wo ne ntenkuma on tra se ntempi. Wo kwa ko wuti kuro mu ha, unim pefe se ya mo kuro no wo kuro mu ha. Wa hu, ya ba Dubai ko ba kuro no, unim dwuma didi no. Wa hu, na so ba kwa ko ba kuro no a ahimfie. Adesie chese ne ma adesie di se som na akokofa. No man konfo ye kan wo se nya botre me dwene me ya udwene ho akosi daben. Oba pani, wa dwene ho akosi daben. Wo fa de no wo de wani huni. Na wasu wa hu. Wa Sa. Yenya sa. Mummy enu ya mojina we anka modan. Wo. Eyen to wase. Wo de bre. Wo we de wo hwehwe nyina won sabeka. Wo pre wo ho a. Wo be peria na wa ye den. Yire ya. Sapai. Etinu sese moto mo boase. Na mo ne therefore kasa. Na therefore enyan to boase ye. Me yen twen de nananom ebeka. De nananom beka no enu ne wo. Mamo che, nananom mamo che. Oba apani yentime ntwa no nwofo. Nani no kura kan ya te. Sa. Na emumu nso so da ya. Nani nitima na wo. Nitima na wo nti waka ya te yentime ntwa no nwofo. Emumu so da ya wo nitima ya wo kan se ne se. Me ba wi ase jamo. Ni musa. Nani no kura. Me nya bofu. Ebetu no fo nyesa. Sa monyi abeto me a ene no nkire se we. Mo ne me ye. Oh David, woni die mpo die dem na. Da bi na se ne wubu ba me so metebe. Ene wada ma mesre kwan. Yo. Me to am pase to. Ye kura ye kwa no nje ne ye ni wachi na ye ne wonko. Ye na sipa so. Mo di meche ne ya. Na sa me beto mo to ma yeso. O ni ye kofia no. Ye kofia. No. Mo di meche. Na ye no kwa no. Efia ni yakọ. Mo ntwe ma me nkwa ansa na ma ba. Oh. Na mo ko mi ane kwa na. Oh, ye komi akọ ni ye ni wa na ti kuro ma. Ye no ti ayi. Me yanko na nya ho. Cool. Mesro ati. Mesro. Obuso ni bisabe dopa. Maye de meti bia ye bia ma papa yi we free awati. Mesro ati. That. Misrawa. Wono ba fankasa. Mo yini na me tete. Me me that. What? Kuku. Mati. Maye de me bia. Why? De meti bia maye. Ma papa yi we free awati. Mesro. Ya mesro ati. Pese mechewa papa betu ngubefu. No, na monko. Abumbaisia. Asemu yiminimu hwe defuo no korebedadi kontre minimu hwe defuo no korebedadi bedi akwa emini me frɛ wa ya asɛmihia de me no wo be
nya abutere na tie de America no mesere to ho na mo mame enu kunu nkasa no nde o wa ahemfie ho yi de bia na o matimi aye bibia afa asemi ho asemo ben japade ayela wa ahemfie ho nom kwaku na o mo se wa fa o mache na akokekere no mesere wa enu kunu nkasa na o munya asem no ho abutere wate unse we kasa me hwe wanim dwari bia na onim ho hwe yo ma asan we minim ku afeso tesa me kan bu on me fa no ho kra on hwe me se me nipa mpo na ne kasa no areho akora nsu on kwa ahemfie ho akora de kwa da wa ahemfie akoye den wo ho me ku odi asem ne mu deden de ase se wo ka bibia kire na on kasa ho no peso ya na oye mi kukwa na ehye mukana nti wodi ma wakan mate me wodi ne gusu kasa wodi ene ne kasa me ne gusu kasa otia na wetie wentie so a ye nyina da ye na yeti kro yem wakoye na yere ne de bia na wate ase me nua na asem na me nkanye asem na me ne me kuru nkanye na him happen madam chiawo ebulu na him wedi ohu me ha no kaya asem yetiewa mesrawa no defo nkasa momo kra na wasenka utu defo na kansem ya abe onya ho abetere efiri tete ya nananum abere so no se asem sikuro yimu a oheni a wote akonya so no ompentamu mu atan otwe wo mai konfo beka no enoma yedi yedwuma waye nyina ema nyina maami a uye futufu a wutufu wona wose wutu defofo esa asem na aban wonya abotere emienti wo mai konfo nti mesrewo ayima wadama bipacho uhumi ha menantisi no ne defo nkasa na wontwe so anfa ati babe someone kai krabum pusa na waka mati ne be kasa na ediye aturi ana piao sana mehwehwe Jaisu na papa ze si aye wa chikwaku idie minim se abufuo kakra wo ho nti a wa yede wa chikwaku na kwaku idie wonye ne hwe minim se obesan ayede e de na aba wonfa ne nko baabi o nku ne wonye ne hwe wate Jaisu why achima idie enese wusu na mama mu na yi kronfo na pie di asem na wo kan edi asem na wo kan nipa ni suna na nya ye ni abre na wo be krokro ne sesei no wo sa ne gina wo se ya okofa no no wo ho no wo ni nipa krokro onu ane faaye na ni mo kire onu ane faaye wo ni kronfo wo nsa wo onu ane faaye na nanum ya damase se mo ya chi kronfo yi mama wura wo me kwaku mi jide se kwaku ntimi yesa Nana Mutiasia, Nana Mutias obey ni bakro decide man. What a fire? Yeah, Nana ya damasi. Comfort for what? Let's almost one. I'm sorry. For my hey, Fino. They can't say queen. Now what's I know say? Me to say, me to say. Usubanya na mininda. Hey, asama ba ye be krokro ni pa na fe na obi kan kwane die. Je be ye nipa kro di side man na sa obia ono na ye no ho se ono no doye o kan ye no na ni egu wati hey enkan gumi so enkan gumi so mba moni memba odi o won sama wo ti hanu ma wo kaka no kra menti wase he wo no bibi ha wana so nyanko ade ato no na ato nso anka wo wura be wo ho na wo krokro no wo kire ha na wo ye ne ye she woni ase na wo ho enne na wo be hu omo amudo ana omo amuta penyimfo se asemanto a wo hu de odo wo so tie de me kan asemanto a wo hu de odo sim ti me abonsamo
Me ya bonsam. Eye o ya se na mo be kun tokwa. Me ya bonsam on. Why? Eye. Hwe. Minim pefe se. Kwaku. Ontimi mbo me papa krono da. Baby, ensida. Adwekula mba kwaku. Tirim so onye sa. Na hima yanji ni pen yo. Enji pen yo. So wona wonchini ndia. Me da che hima. Minim kwaku ye pa. Say ontimi mama wia me papa. Baby. Escobar Film Productions. Ekoswankasa. Director Escobar. Branche na kwa bu. Kwaku. Inti wuji di pa say agudi enyo na afa. Kwaku. Inti unka no kure kwaku. Inti wuji di say agudi yi empempra de inti enyo ho. No na afa kwaku. Kwaku. Mania brise wo se me bisa wo. Na wo ka mu no kure, metimi no defo akasa. Woni sabe ne mlante ya hene. Am wo kuro mu ya. Enti metimi na akasa, na jaawo. Kwaku. Timi sere wo ka no kure wom. Na de na yadwiri wo menti ase. Enti ase ni asem na wo ka ni mu kwaku, me sere wo ka no kure wate. Mlante. Ya nyimfio kura mintu mina kwa. Ese ba kuma. Mintu mina kura si nyimfio. Na de ana mi ko hu sa de no fai. Mini mo wo shi. Kwaku. Nti te bia wo no. Ayo fe. Kwaku ka na kura. De bia no kura de bia kwaku ka. Ade ai nya wo na fai. E ba de sai na bi di wo nchen. Kwaku asem bia to a e botu ye o. Hwese no wa kaka makan. Isewada kanukure na honto ye ba je de esi abu ma wasuntami nyina apapai e kire baba na se wo saba ku ni wa na wo yende ko kanukure na ye esi honto ye na wo ho ni ni nchamonto se wo me wa bia mi wo mu mpo ngamaka amene so no wa ton eni mi wo mi ni mo hwe anu pora o ka menti asem se ni wo woni mu hwe aso ado no yenya no wo nchen mini wo bio aso yesi yenya no wo nchen kwaku kanukure na tibia wo mu no enye fe kwaku kanukure Se yabebo wo bia na sa wo se eni ho a ya ye afam de ye to de beko akire no ye be sa aba nyango Masiaba, just not. Afeni muti Yesu. Mopa munsuma mutinte. Munim se kuro ha ye mokro no. Munua na ebokro no ntima ntu ne fo. So njai kro no bo. Sani maami ahye ne sheto hwe. Dia kro ne beye bia wontimi nka. Inti wonnam. Ena wo sesa himfi ade. Afena muti wo su. Ye betwa mu nyina asu. Oh, minua. Mesremo. Emo mo kasasa na me kwa me pa yeso musu. Me ro ho pa. Mesremo. Muminya botre ne nkrokro mo. Ne anim da yanso ye de beba.
Miss Remo, Umiana Butawati, Namco Miria, Miria, who I do miss a woman. Woman, would there be a cassa or finance a cassambem? There be a cassa won't tire cheap. We are my who may be a mo. I don't know who's about to say. Nipana the one in a can, there be an outer mochi. Ah, so bed no mochia. Young corner moon. Oh, Miriam. Miss so much tomorrow. Baby, I know. Minimson and Nana Busumunti. No crabby on bed, what? Much tomorrow at Okodia. Miss Samwati. Monkama come to me. Nanamo, Ebecas, I may be a real. Obahima. Only Obapenny. Obapenny. Fibra ye chi abranti. Eto bemu. Eche. Obapenny mi damina. Diana nanamu susumino. Asusimi. Adentina mo makwan na brantie no de me wono me fanya no na mu twentwa ne amase o ma konfo bra o de hye mi ebre na twam me hu de oka me hu de ose de bia ye nya botrema no oba pani mo ma me kwan na menya de sese me ye what's it na me honto me Therefore, we de wadama. Let's go when you akasa. Mr. Yenya botre. Yentwe wo my phone for kakra. Yesi wo de brebre. Etwa blatetia. Ohu na mrebe. Ohu. Yentwe ye boase. Ya de brebre. Enu ye. Ese yanhwe yie. Na se ye kobu antanchi a. Oye ne pa na bebe kure so. Israel. Nti yenya ho abotre. Madama. Obapin. On my na watch. Na ya train sa so komba. Kebe ya me. Kame ka se muma. O therefore do person ya onye. O na na wada yo. Israel. Tie me kakra wate. E pa chao. Emia pentem. Na baby ebeko wie yen no so. Enko wie ye pa. Ma yen to ye boase. Menko wie ye pa. Ma yen. Akuya, na botre. Why? Na botre. Then I would dare hope it sa. Na botre, why? Why? Na go so ye hwehwem. Maka so say na botre. Ada asem ya na go so dwendwen ho. Ma me akuya, ma tufo asem na botre. Why? Na some no go so ye mo hwehwem. Dare ho dodo. Adai. Ma me akuya. Na botre. Na mo come and why? Adin se mi dey dey do adin twa to so aya ntu dem wa come and from what na no ma be yi de oni se adwuma na ba why nya botre na sususu why na sa ba ba kupo bibia anya na no mu nti why why un go so tia na ko do di se adwuma na what be be da why the facho sususu why na we ho ni doso as am the toss na me kura me tete the facho why pero for mu freye yemra Obahima niam bi consumenti ase hwe o ma ko for my na wotwe atwam na ya san beto so minti jami o ma konfo ano onto me who on capping chile se anya sa abranti mo me twa nesu nipa mo for the any trauma mu se enye
Therefore, otu me nkra. Enu nti na me no. Amakofo. Eye meme therefore me na me to nkra no. We anya wasem foforo. Abrante ya 17 na me frɛ wo. Wo se me ne me mpanifo na wotwe. Amakofo. Na ya san beto so. Nokure. Wo ka bibi nkyerɛ me. Wo to me hu. Edentia, anu ti na me to sa say ye mfra wo mra. Na de ho no, be ka kyem na me hu de me ye. Piao. Aya nokure. Therefore, Nemum, asɛm ne mu na ayɛ den. Emu ayɛ den. Nanso menim sɛ nananom bɛkasa. Igusuni nananom edi nkitawodie. Na mmere pɛmu no, wobɛnya mmoayɛ. Ti mesrɛ mada. Woma me mmere. Enkosi da ben. Oman konfo enkosi da ben. We su asɛm an ne hwehwɛ mu yɛ na. Ye hu antese ye hu ade preference ade esa kwara ya de ye kan wo se wo kwadwene ma kosi da ben. Oman konfo. Ye mo mbre ben biem. Embre ben biem. Oba him akane ka bio. Ya sro, ye bibi na jagina de wugina ho ye no. Oba hima. Amakofo. So say ye mam ne bi ma kwai. Wo de ko. Ye maka no. Enu ana maka. Mintimi fa me pe. Enya de me pe. Ye nananom beka no, ena me bi so. Therefore, me die, your mind come for ya menti ase o. Me mpere so bekom no afa chile. Afa chile dia kontonkro be yi agongo wo ye moto. Menti ase o. Therefore, faunesi form. Woni kroiti. Utu an ye tiamu. Faunesi form an menimu ya. Na komfo kra menti na ase. Enanu ayi anu ombubo su. Wane mrantie yi sese kro bi ni ho aka. Sese kro bi ni ho aka. Continue. Ode ya kan wo yo bent na to so. Continue. Therefore, be hwe nim da mienu pe. Therefore, ewa. Seven hia. Abrante no. We twa ne su. Enu no. Anakasa. Enu no. Boni be kuma bonefo therefore twaadwaadwo daso kwa ware asobrache de bedi awreho aye smadro Wosan mu yo no anyane ipa boni ni Ufamla mumra Aya Kwamuya me papa se anya kom ni braba sa anya gudie ya mase ba be di aglo na nanom samanfo e kire mo nsa Mamun yona e bokroi Britia ka toye Jaya ula ho jaya sum Menda mo adom no mutumi so ye gunsa ya kire ya yafo se ne krom ha mamna so se no no sa pata papieto ya demla na wuro kwa ya no pata pa sem wo krom ya ade a yamfa yensanka no ode ne nsa kwa kaka ka kwatire so pe sane ma yire ona faaye na sane krom ya mamla ni amane yese no no so obedi sa nyam na sam na ne twana su ya pam ne kula efri krom ya no mo etia na ye beja kwa akukwan onfo ne musuo ya ne dam sanko epokosie ne mo no mo enti kwa aku musuo o ya sanka na da so kwa wale krom ya no no na awia ya de ni nyina aba wa awutire so abusia de ka kire no ne nya ebusuefo akwan ko Kontimi dase. Amanfo mun fle ye. Yemra. Amanfo mun fle ye. Yemra. Me se mun fle ye. Yemra. Ene da sronko. Sabi. Yasi woni mo wu a. Wa hwana. Yasi nei. Wa won so ba ye bi san ye de ba ye wo. Kronfo. Wo kronfo. Gudini.
Ni ti sɛ busumti. Ne ho tantan. Mo boto. Sa ukwa. Okania, what they call any no. Ya di krasi agu. Atrim yenu media gum. Esan se wankasa mo ncha na abewo. So mra Sabi, panifo se yemfa yefro pan ensa aben. Da bi da. Kwa ukwa minim sa de enchen. Na ho da. Apokese hu emwo duma akase atwa hɔ sia. Mo kɔwe no kula. E kɔhwe waku. No. Na mu panifo se yemfa yefro pan ensa aben. Da bi. Enanta wo nanta kon. Etimi mana duaba yi. No. Onfa ntane kwan. No. Na sa no kra na so dodo. Aso. Ka ho na so. Ni pa bɔne ni de ye pani wo ntam. Okonfo de nya ne papa. No. Asa so. Kakakara. Mami nka binka. Ye ja no ntam. Mam sama. Monsieur Famuko. C'est ni pas bonne fois faire ça. Kati musu ba ko bia na one ne ba kwa one ne nko sabi nko ye chene so ye chano anwa sa so den fo ane esie ni prafu anu no so ne ba kwa one ne nko obi ani wa Kwaku. Nae. Me no be ko. Ajewa. Misro. San. Da bi me san. Ko na ko chichiri ma. Wanze mi ba nyina ma mi. Me san. Ajewa. Babia me ko no. Minim mani, enim machi. Empo ebia me ko empo. Abu ebi betima achi me kwan so. Kwaku wo kra yi na ebe wu abom me nko ba bia ti de me kan nko ba bia ebe yese me nko amewu chense yemienu yebewu no sama me were be ho ti ajewa me siraw ko na ko kama me siraw na so nko anzu ko na so nzu bibi ko ye wa ne so da bi me no ina be ko ye ina ewu na ya wu me nko ba bia me no be bia me ko ewe hu me ko me du achi Minia. Kaswe. Ye chakwaku asu. Amende die. Enkwa no mba ye de hye no. Ene de ya mesi adadam. Hey, meni agio. Na say nti kwaku yi, woti ha nsinya so wo ye kronfo. Ene nti wanya obia de ankofa ne so odafo. Me krampa me ye de hye kra okumas me huna na kwara me ya masme. Na wati na borad ahimfie akof minia mani agye minia ba na ani bibi ekwesi se kwakui ade na ho kobo da achi hima se na enya bibi ndi o na ye koda achi hima ho eja yenya bibi ye de yenya bibi di minia ba nkokwa bayira body account kwakui ani mu fi ebe na wunya bi na nne kwaku kwa me yenya bibi jasta hey atade nti mo ye die papa mo ye die be ni papa kwaku o ma twa no su onu ni nua ba ni su no nti mo enya mo mmobo nti enya mo mmobo mo ni badai o hey nti mo nyanko pa na ye twa no su na ye mo dai ana mo gina ha no mo bose mo hwe bibi yo na dia to kwaku no ebi betima atomo
Ebi betimi ato mo. Ebi betimi ato hwan. Ebi betimi ato hwan. Ade nti ye twa na su no. Wan di na chi na nkondra mu hono mu bi. Ade nti na wan ni na chi. Ade na nkondra mu bi. Te se wo de bia se papa no. Wo njira ma papa no. De bia abo ne kwa na wo jam. Eti wo pe kronfo no. Anta kronfo. Kwaku fa no mo ho. Kwaku anyambia kwaku kofa no mo ho. Na ye ni ho. E ba ne se na ye hye ni koto. Ai. Na wo ba ne se. Bo ho biem. Na ye ni ho. Bo ho biem. Se na ye hye ni koto. Anti aduane kakra mu benya di. Aduane kakra mu benya di nti. Mo de tankruwa ahye kwaku mu te se de. Kwaku no waku mu ba na waku mu maami. He mo hwe bibi ye wate. Mo hwe bibi ye na ne ana wo therefore eti wuti hwe wubu ade. Wubu ade pa na uti wono. Eti wenti mi anhwe hu se mi oba pani ameti hwe. Wan fama sem. Watwe manu awo from enye sa. Wuti hwe ya wuti hwe. Wo won fie sen. Manyi che wo. Wo adihye na bi wo ho. Yehwe wusuban ne de otra konwa ne so. Na enti na sa suban we na wo ba beyi na di. Enti maka kira wo sabrantie yentwen mo man konfo na de o man konfo beka. Wanti mi antie masem. Ati mi akotwa brantie Yesu. Adan na wo yesa. Enti wo bu ade. Mi ameti we wo bu me. Ese me yo ba pani. Adan na wo yesa. Okasa de hye no wo kwa na ye de hye wo abusu ani mu ana. Jame na men kasa na mani abre na meti wo no. Ada na wo yesa yese wakotwa brantie Yesu me entwen wo man konfo wo na no ma etina akonwa ne so no wo ka se wo man tie futu a enkan ne senne akonwa ne beda hwama wo wo ba betina so no ana wo ya wadwe seche se wo ya brantie kwanti no de ye beka bi ani wo a wo betie ada na wo yesa wo ya de ma ne ya rehosa adan umu adiasa na kada minimu se wo bu ade pa o enu ti ne ye de wo beta kwanwa yisu man ka hwe no se na de wo be ye nie woni watena nkwanwa wo hima woti we ka wo ye manyi na maame woti wo ya woti hwe enka wo hima de wo ba ne wo hene eti ka wo hene ne nanne eti wati mi anka hwe ankyere no ese won kasa o de wo ye no wonyai won fa nani to nananom ne odoma nkoma anim ne won twentwen so ansa wa ye nhwe han sa ene mo atena nkwanwa ama watwa brantie Yesu sane ye ade Obahima wakasa ma no ntoye ma no ato anka meti ha meti o ya meti we me kasa kra na se me hwe ha na me wu a fa me kokosie me ma no ato anka meti o ka me hwe fa me ka asam nkyerɛw yo ba pani emperifo se de ade ne dan ho afanto wa efrito de ni okronfo entra oman mu ode na de mafa agya de mafa no de pia bonten ani se no de be pia bonten a oman nyina ni wa ba be sesa de kono hu so wo fa oba pani oman konfo kra se minyini ni se manti ya wukru ne omnenam oman konfo de meba mo twa mi ti na no mesinne na onipa bonifo di bonni sei ensu afere abefa konwen hu agudie edeko na se na na madam ma ya so mu a oba pani menu nyina kra bagye de se de me yeye kra no na nanom samafo omani achi sa oboa sa anakasa omani achi oboa eti de se bidi ya no na me de ya no akoma to yam so before so say bi ma the same pepe oboa esa manfo ne wura ho woni mu ameka akyerew esa manfo ne hu se wo si de ade ne da no wa amfa to afrito ene ya wobua wa amfa to nti afrato na usi wo no woni mu hu afrato fom esa manfo ben na ka asam just wo mani age kwana gwa wo na nanom nsamanfo eso mo wura wo a wo mo bosu dwetire wo aka sa akyerew teria wote wa wo keka me dear therefore ade no ne kwa so a no aye no no ye kuro yi emonyoy emu adwo ukotwa obo ade beto won so bi aba befa obi bi ara mefa ba yire nso se kofiem na se wan to ne pula
esa dane abebo bucket we bi say bucket we kafala bucket we bi bucket we bi na brantie ya chichiri mbo anya na o ma conference de meba ho so awi no mpe ya tena kafala na wokra edi na ehwe ya yede odi akonwan yehwe edi ade yehwe wotenten uti passe ye ya na ase de yen enti na yede utena akonwa so nyansa ben uti passe ye na ase so nyansa ben na ewo na wo keke ye ni hwen eni hwen media me ka kire therefore wadama me mpasa ma no betra media sasem bi oye na besi kuro yi mu a meti hoi mama mensa so esa manfo kura ne mo se mensha si Dinumbi susunum Dinumbi sira aw aye bedi ako asende wani ajibisa ene de mani age hwe jame ye kura enun ketwa sa afi na me papa kokun aponche ye be ofufu ni anu ablembi e me obi e ba be di aso mro kwaku kronfo na no okruman wona me pro ba ye say ye twene su te den ame yente mani age no kwaku wona me pre da che hima ho si ye twene su ewa nti asemi ya asema woni je ya twa onua su na yode mpemfo bu be se so yere nsema ye bum ana mpemfo kro na asese ada de ye wa nya ode ne fa nya onua si we cry nketenkete me papa kokuma ponchi anwumle momla fie wate yate I no blame me ntumi ma ho ate na onua wo abegina ka se ono na kwa no ene ye de hye no me pro baba ko wate bi da emi nwanwampo wate bi da emi nwanwa sa ba no ope akwa no na wo de hye ompewa ono na betu ye kurum ha me de munya kasan kwa munya na krono wo krono kurum ha ye odai ye twa wasu eno anu wo wunim si kurom ha yembo kro no yenso so kro no so dihye mpo bo kro no ayetwa na asu nimika ho mpemfo si bi ade ne da ron fanto efrito nimika ho minimpefe se kwa kontimi kofa na ade no me se obi na afade ahye no ene ye wo na ofa everything jimi se ya na odi wo na efa omo bo dawuro wanti ana wodo a wode beba na mpemfo kure ya so se boni wo ensuma na minimpefe se obi na wi asa di ahye kwaku penifo be no peni be no wondwene aw ka sa asem dikire o papa na wi de ahye no o papa asem yo kan ya sembiani sembiani asem yo kan mo mienko na anwumle me papa fufuo no ene me maame aponche nkwan no mabedi ensia bi ye ba be di mienko ya mabi adini yin edi adanse se continue ne o be no mo e ma ni binum continue ne ko adini hye no ko menko What's that? Come in now. And then we dinner, Jesus. How can you do that with one thing? You said it's awesome. How can you say nothing that with one? You said it's awesome.
The Puma have a new yachi. But too many, you might, I'd be a dear something more can. But in so you cry. You don't know, Nana, my yard man. My name is Susan. You are your baby. Why? So, you make a crana. Me ba me frɛ mo anya bɔne. Asɛm bi ha me na mpɛsɛ me de to anim kakama no. Sɛ wa wo yɔnko nie wonim sɛ me ba no. Na nansan me hu ne yie. Ne nantie mu no asesa me. Ɔnantam me hu ne na kwan mu yie papa. Sɛ ne wiase no ayɛ hu. Nti me frɛ wa anya bɔne. Me sɛ me de to anim na ne me bayin kasa ma me kyɛ sɛ ma hu sɛ ne yɔnko ano. Nti me pacho ene ne nkasa ma me na mani abere pa pacho mame waka mate eda asemi ene dia odi amaye ene ne mekasa le pemu no ubeti yenka mate ye mba bibia ensi bibibo ne bia ensi bi se empemfo se yonko bi sinyia waka mate me da asemi ene dia odi amaye me da mame so waka mate me mabo ne bia so ensi eda wasini wafutu paso mate utia ebe bua ya nkasa Jesa me wo no me ana mahwe wa papa wuye ma bre pa me ba no nti mani abere nti na me frɛ wo yonko no de to da nyimo no nti utia e be boy na ye da achi me pa wuye pa mani abere me pa achi wo bo bra papa ma me na da achi wo de be ma papa be fia me bi aso me so ma me bra anya kwa me pa achi wo pa This is common. I'm sorry. Dana pet. Yes, Nina, I be a baby abrawa. Ajiwa. Kwaku. Ajiwa. Skomo dime. Kwanso dime. Maya mrami timi nkobiem. Ajiwa. Dawana nukupe. Ya baby. Encho. Ajiwa. Sorry, mama. Sorry. Ajiwa. Abusum painfo watwa dazu kuro wansia. Minha muja so for me. Mama mani nyakwa. Wo. Jare. Enya duro. Okoda so kwawale. Kroso. Bibia. Enya bane. No dia to me so. Muni ninji. Boni be kuma boni fu therefore kejajo daso kwa ware asopra che de bidi arewo aye esmedro boni be kuma boni fu therefore kejajo daso kwa ware asopra che de bidi arewo aye esmedro Esmadro Esono pene sono ntiase anokwo Esono pene sono ntiase ampa asemi minimum hwe therefore no ko minimum hwe therefore no ko lebedadi bedi akon minimum hwe therefore no ko lebedadi oba hema minimum hwe therefore no ko lebedadi minimum hwe Escobar Film Productions.
Penifo mu mfre ye. Yemra. Ahimfie penifo mu mfre ye. Yemra. Therefore, eni braba. Aben atokono. Kroi. Se ye ne butu kotomo gem. Se kroi. Atofuwo ati esi kroi mu. Kroi ne butu kotomo gem. Kroi ya dane manfo. Ewuwo ene esi krom hanum. Enu ntina nkan kofo ba hanum srahwe. Se obi a edwane. Enam de eti se okrom hanum ntino. Ntebe ya therefore fa una esi form. Mimpanifo. Therefore. The ekoso. Mpanifo still the same. So ko to say aboa no. Osi wuni aso a. Ka tell say sorry aso. Nka say sorry me so. Piao. Anya sa ofiri ni so o de beba wo so. Piao. Me ka ko sisen. Ye ko so madwe ntiase. Enia na mo wa mentu wo ho. Me ko me kete so on ntimi na. Ampa. Na ye kaka mi nyina twekuwi o my ko. Ono ni mo ho masem. Me bo ma konfo so a de o kan say o twan mo ye fi na na mo nche. O twan mo ye fi abosomfo nche. Mo ankasa. Musuma mo kura de na mo beka. Sa na mo beka. Be damina. Se nye se mayi maso. Sanse ne se wo ba ekwa o tina wo su ba de ko. Ya de sa na ku na da na ma. Kure. Just ne ekwa so. Edwene ho amentiase. Piao, therefore akasa. Tese owu ekwa so nyina na ye me yakra ye adwuma bai. Ma fla koda so ma ne na nsan ya ade chi yesu owu. Ade se basa. Yes. Ansa na men kan su besi trase. Ne wona asase aka kire no. Eso man konfo, ohwe na ye hu bibi na ye hu bibi. We dey tiafie. Mpanyinfo. Ba hima. Mesi medamenda. Medada. Mensum. Mesramu. Mama no nto ma konfo se. So odwan. Na nchie. Kura no pa me. Mede be ma no. Mesra no a. Amatu. But dia be. One team. Biana. Ghana de shemaima. Wadi nyina ya mage pepe bi ni ko de shekronkro. Wadhia no maso. Bukuru wa de shekronkro me na mesi ho saa no. Hwe me sei, wo pesi ni atwa. Escobar production. Mesi wa bie kwan ato ho. Wo se wo ya bofra, efiti mfie dunwotwe. Kono. We ye kra na ma me betimi kra soso mu de wa ba kra mpa. Na me sei wa ba ni wo sa. Enso kakra we akwala na so maami wo ho adaje na odo beba nkwa ye beje Escobar beje me si frɛ number na egu ho no ne bra o pese o ye star se me ya mage meti we star be na o pese wo ye maami woti ho ye den he wo bi obeka sisi ni twa atwam no wo boa o wo buwa da ye twa he meti we meti set so mo amhwe mafade ya meti to ya ma balance ya meti si we mi twese ne no meti set so mo mra na Escobar beje mo hey, ya dromo papa. Hey, Ghana de Shemaima, I love you. Yo, abusuafo, sini ye woni da so a wo hwe sesi ye no. Escobar Films Production. Wa hwe movie sa, wo ta hwe movie. Wo be so be ka ho. Ma wo mai, fa number no na ye nkasa. Sa wo frɛ no number na ye busy na wo su WhatsApp na save number no. Na frɛ ye anase chat ye. Ni ani ngomo WhatsApp. Ba bibia wo Ghana ha bia, reje ba bibia wo bia kasa bia wo ka bia. Ye ji obi bia. Edi fanamba no na WhatsApp ye anasa frɛ ye na ye ni nkomo sini ya guso wo hwe ye fe ni true love we ye sini foforo kura fi na ba bonten sini foforo kura some ta hwe movies Escobar movie production they start movie bebre na ba bonten mo kai last year they aso linti buy ye do ba ta anya sanya abotre merade ana esa so de Forest of No Return e buy sini na da ache ma ne kra ekodu pokasie mu no akọ kunkwa ne tim kofa ba ye ne de sa movie ne buy yes also the DNA test e buy and so how yes the my father's law e buy and afi de mo hwe
so what you say true love ana busu amoye no sini no enyansi nti koso a ne hwe na sa wo ya akora na so betwa sini ni bia wankasa memfrɛ fa number no e ma maame ana papa no wankasa mfrɛ ne no mu ni nkomo sini ya wo hwei ebia ne wo bia sɔre ebia na wo company bi ebia na bɛsɛ ebetwa bibi e ma e fa bia wadwuma wo ye ho fa number na ni nkomo movie na wo hwɛ nipa otwa ye iron boy di ogina chire a oye editing no bibia e wo mbia no e Skylord edu de frɛ me ade bia bɛsɛ ye ntwane mo ho da wo TV no so ma no frɛ me ni ho nkomo e ba betwa ne ye bo ho da wo TV no so e de ama wo enti bomodi asa obefrɛ me ana ba WhatsApp me what you say ye mu business de ye mu business a wo hwɛ ne mu ni nyina agi award na nsen ye first of no return agi award bebre te mesrɛ mo so production and ye mre eye sini papa eye movie papa eno an Escobar film production menua woto ye dey wo so osua de we si twa camera ana editing ana dey ene wo sini ho wo de fa e number no WhatsApp ye ana say woni ye ni nkomo frɛ ye afi so wo be so ya sene se wo bia wo ye ankrankra ana mo ye company na me so be so ya sene na edi sene na e ba ntentama wo de fa ye number no ni nkomo nyame ye adoma se week we end ya ka 2 weeks na se twese ni foforo ye twa series foforo anwaso kra e bi mada the title no ye hwede odo ayeme ai hwede odo ayeme me hia ne be kakra bi na aka ho e di fa number no na bra na be ka ho ye wie so a ye sa so wosini foforo be se twa efe no Manchester husband oto wo ye dey fa number na bra na ye ni nkomo fa number no na bra na emom fa hye otrimu se Escobar film production ye nton ye forms e were online say send discabla na me nye registration ma da bi wo fra me na besi me so WhatsApp me na no be kasa wo beba ye ho ansa na o be forms no na wa fili ana afre so bi so fra me say me ba me nya bi atwa e bi ne dipa ndo so ba me nya bi ntwa me se dipa ne fra me ye movie a mote ho a mo hwe ye true love no obetwa bi oba ye no no kasa atwa ama ne bakoto od ne ba ye kura so atwa bi ama ye ne wanwa bi so wachina ko bebre ye mani ntwa enti wo de fa number no ne bra ye nko na oba na won saka forms na wonya register wa be member move no betwa bi ansa na wako afa so sini bi ebe bia wo ka ho eti se wo ye nurse ni soldier ni adima bia wo ye bia fa number na wonim e na wo ye obi a wo ye busy pa wontimi ma set ne so se bia ba be di 1 week ana se e bia be di 5 days eno no eduru ho no na sa wo ba na wo ye nurse ni wo ye soldier ni wo ye police ni wo ye obi adwuma wo ye businessman wo ni adaje a wo de wo ni mini nkomo wo ba betimi so a day 1 day pe dey try dem ma betimi so 2 days e dey try dem ma no sa akọ na wo ye wadwuma ti wo ye wadwuma no na wo ye sini adwuma so ye dey e kan wo ti adwuma bia wo ye bia no wo betimi ayi movie adwuma e dey kan school for e ba weekends e bi ba Saturday e bi ba Sunday ni ayi omo dey abom no mo kona Monday omo sa akọ to mu school so ti wo so adwuma bia wo ye bia wo nya chance 1 day pe kura na wo dey frame wo be ba no be register no be ka ho na yo twa movie ni bi na wi a wakọ wi a na etwa mama ka de no na ye de sini no aba abonten ti be so ya sini a se wo ye wo hene e bi no be beti production mo na nipa no kwa wa mabiem ba mo do so mo ni gisini no ho a woni meni nkomo ye beba na ya be so production ni na etwa movie na ye de movies ni bi a de aba abonten ma mo so mo hu de ye ko ne de ye ba ti sini aguso a wo hwe e ye true love NC na mo so ya akra na be so be ka movie no ho me se wo angasa memfre fa number na mama me ana papa na eni uni nkomo na bibia anya kama we ye Escobar film production we ye director Escobar aka Sawano Eswa fa bom paye enfa ni obi konkonsa boni be kuma bonefo therefore twadwadwo da so kwa ware asobrache de bedi awreho aye esmadro boni be kuma bonefo therefore twadwadwo da so kwa ware asobrache de bedi awreho aye esmadro Esnodo pene suno ntiase anokwo esnodo pene suno ntiase ampa asemu yimini mu hwe defuo no korebedadi kontre minimu hwe defuo no korebedadi bedi akon emini mu hwe defuo no korebedadi oba hema minimu hwe defuo no korebedadi ye minimu hwe defuo no korebedadi Escobar Film Productions Ekosu Odoyo odokai odoyo odokruji odoyo odefita sembeba debi
Odoyo odokai, odoyo odokruji, odoyo odofita, sembeba debi.